be bodu nana odi di ye onu nsu onye hye onu so bodu nana ba wo chewo te pa na me pa wo chewo jai kan uti kroma wini mi se kroma se obi to obi mana ye de ne bodu odidi se nana ni ho enti enti ya ho hye te na bodu mu de kisa nana ba ansana ye beka dia no ya kan me hu ye be pesi enti ne wo kan kwa no ya de ntitu enti so na ko ti mama ma ya unti mi ya wo hye nti ya wo hye oh rade rade me ko rade mo ba wate nkati am te se enyo no enti kroma mo ni pu akwa ya de na so ba ni nti be sanity sign dem muni nyina wanko ba bia woni ne da no soro kwa wakra se me ko di boni de no oba na ohin na mu ba woni be hu ne be kroma woni mi neti na ye me ye kura ne se wa wo de nyame suma ba ne nyina ye di wachi eso be nyina kwa ni ase ne se kura afi nza wenya die di kan ya waye abra ya ti Joseph kwatu afiase wabra wanya hwe Potifa yiri di asam tune so ne na da na so na nya nokure aja uma sanjira ni siye abra ti Daniel kwatu jata buo mu abra wanya hwe uma sanjira ni si aja minim zo betumi agimi afire me hawi mu oh mara ni me nyango po Kobuni mabajina hwase wo se bo obi hadi on me bo banku so wani magu ase Kobuni krowen eye me kro me na bo so mayi me di ma tue koya no se me hwa so na me ye ho akonta ma wo afere Kobuni ahenkan ewura kwa ebre to mi baye no the biribi baya wajata wani ase wajata wani ase wodia Kobuni ahenka sura mi hinti and wajam and how they was some say queer cuz I wanna watch it and now they have it and I'm a buam wo Kobuni make us much on there. Sabbath on pen and 2,000 pen and noir. Kobuni, shows when my was here. Shows when my was here. Have I name? I'm an own cannibal. Open night is saying. Nimzaja not wanting to. What's we had? Kobuni, young cannibal. Me was over them, I made that dear. Some of them are made sure, my dear. Na me hu say na ha bold yam say mebo Kobuni yen kan boko sa kwa mi na wo so pa woni keke na me ntim me ndu me pa ma urade me nyankopon ndu me pa ma mebo banku mebo amwo arata fi nyankopon Kobuni enimzo amuna anu akoto Kobuni amuna atuwa kwatua ende be buudiem therefore to cry wonya maye wo ba mu fio ekom sukom ne be de wo Kobuni make an boko temase na mo de nedi na mena na hima be kasa na ma chense nya wo a nya sadia wow tiase amen san me drai na ma me tiase se anya bodo nku na nipa be di obetena se Kobuni jeta bodo mabuwa Kobuni mabuwa make us a match now Krowe chapter 5 verse 10 na besi ase adna mudi ani onyam manya me bia wanti tiri kro me dia won se wati sise wo no menim nyame obosuru ni asase ono ne hwan ya oni mawradi nyankopon ameso ana mesu menim abosoma wo boma na mama ha abua so to sise so wo to sase sise ba bo mo jaba Kobuni and mabusom
me born mama ba na sa me kwa mo me born ya kan sabita fete ko ya dia ina ka se mpon ne pune ka se enhia na ehyi ko buni mo so ho akire ana me nya me ho didi mu na me hu mo na obodue mu ko buni so we wa go so wunya mo so na ji a wa ji na be hihye wo abuafu togolanga bango se Alani yangubo. Nimzona be jujaje me. Bibiara nyawo yona wiye munyaza tirana. Tawani bahame. Nimzongu dona betumi aje me. Ngudoni mahuade. Ngudoni manida suo. Tawani bahame wa mahuya ya Ibrahimu. Tawani bahame. Awurade menyango pawe ona mizufrao ona mizuchira wa miniso ba anu tina mizume frao brama hunya yagie mu na bajeme enuanom enne wie ya yehia wa han eye ni bre mo ni tia si ya ti opuni na me ensani me de minim se opuni enya de obetimi ayesa eye ntwato so ona mo twato ne so nti ya bedina ha ne de awasi mo ye ni bere ni ya bompaye minim se ya me betwitwa age no if se nyankopon we gwaje me pen enya ono anka me nyina anka mewu nti obia mie na no bompaye bebi opuni wo bia no yesu manya meja akoho obi biara odi ni boni behwe no anaso be ye na dwen se o de sekai ekoka no nyame ja nkɔ no so mo mie ma no bompaye Yesu di me bompaye yesa ka kire Awurade Nyankopon se onfa na taban kesiye no enkata opuni so impo se ewidifo anase kromhafo eye o madwen se omo fetire no makwakoye ni bibia Awurade nkasa himi wano na me mompaye Yesu di me bompaye afedie enim se empaye we ya yabo no na me be ma ne nsa so enti sisia no nyami ya no nyefa aseda ma Nyankopon efi enim se Awurade wa ye wie obi am ni na no mo mpaye na nyame ase Awurade ya da wase enim se mpaye ye kreya ya bo papa wasi na obeyi na Awurade ni so do mo ye da wase da efi wati me pe ka wati me da ena ke be ye bibie wo mama me Awurade mi so beti ya na we ya wase ya da wase so we tie ya ka ye ni ye nti ya na mi so be no wa ya ma Yesu di na sisia no ye bompa ya kwa himfie ho no obi biara otai opunite na ya tene mechi Awurade emani jane nkasa obi biara otai chire no muntie ni yo obi biara otai chire wa ahimfie ho no no Awurade emani jane nkasa wa himfie amen mumie ma no na mo mpaye Yesu di ni abo biara o wa himfie ho tai etima ya Awurade ma ujane nkasa Awurade ma ujane nkasa Awurade ma ujane nkasa Awurade ma ujane mbubu obi biara otai etie bia Awurade ma ujane mbubu ni mbubu papa ma ujane mbubu ni mbubu Awurade obi biara wa ya na ase obi ni wa yesu Awurade na mi wi ha ai gwa no ma huamani
So, no me then. Ah, and then just Nkwa forecast some to a month to I'm more vampire. I'm more vampire. I will find it to my sword inside. Senka mensa kan wo mo a ka metwa machi da so mo machi no ma chire chire e kibi bia cha de we wuti ana ma mimimia obawu ha ade me simi twam me ti de me nkɔ hɔ a ɔmo a ɛna so ma ba be sia ye dede kwadu wa mu dia mo kɔ na mo nuanom mo kam to hentu mo yam ya na mo sia be sumo nkom wa fidie ana se da de fidie na mo betom ke sa koti na me kyerɛ mo se me Kozi, Shamanim. Hey, oh Shamanim. Inti, Yanunam, Rachel. I don't know, make sure say, when you're from me, my book from the current Pio, come here, make your gat. Kozi, I'm the one I'm up petting. With them who pound. Say no, you addition. Now, okay, and Canadian. What if I call it? Abe ko ndi ma Japan case ma so ame wo. Abe wi e wa dia di popo. Abe muna ni si ye no ya awre ho. Ko video ko me ka sa ye problem. Ko to ko nya ti so ama no crazy na pempen. Adenti na ne me nka o so mo odi na do. Ye nju mi nka o to makata die so. Afra kuma. Kuma me wo. Afra kuma. Mesi woni wa da waso masi. Papa we fie. De denti na wusi o waye mo so da. Oh bro. Uni bro wa na. Papa de do that na. Me kasa ya bi wa no na kasa. Ede ba se. Papa obuni we na. Opune die. Tuna ya chini. Ah, opune o papa no. O papa ke da kun mimi nie. Abusia pani ke da kun mimi nie. Ya che opune ya de. Ha? Papa. Ede ba se. Papa we dey mesro. Nke dey until you be found wife. Se o pese yenye. So kwanka betimi a ye bibi nanka. Omo yi na fi bebi owo no. Se papa wo woni tua wo. Ya chimi ye kwakukume. Se nyame a hentan di ne ba kom ha ama opuni so sum se nyame ye. Omo mienu. Nyame omo sum no no. Enye se di ni bi na me boy papa se ka me ntiase. Papa me sro. Be it be fun. Afra kuma. Papa. Me sa sem na nka se da ho no. Akoye of fascinating kro. Asem no, akoye of fascinating kro. Mumi ya ne kese a ye ne ya. Wo amia nso a ye tu amia twa ne nan. Sabi oponi asem no. Ya nka sa medwene ho a menti ase. So oponi. Nyame ahenkan ko fa bae. Ema wo afra kuma ubo didi ahenkan nya meje ni ena so ye so e ka bread ko ba fu e twaje wo na ko bi be se ya no puni okro na san twa e san ko to mo na san Papa entu jidi se opuni na yes aden Papa mi ni jidi se ono na afra kuma me nka se ono na ko yes aden na je se ma dun ya me tanta e san se ko opuni nya me no na ka bi mu se nya me kan san sa ahenkan nya me ko fa ba ni no puni udi mu tinjiman je mi se nyame kan sabi ebra ke kwa kokun e do ko ba fo de ama nananom aso ye so ahinkan nyame din a wo boy ena ma hu sane wo na mama dwena me na ha se dwene ho amenti ase se ko bi be se ya na nka wo ko ofuni na akokoto mu na Papa. Nyame nipa, na akoto mu na. Papa, ntu jidi se ono a. Afra kuma me nka se yo no. Na mu na me che se ma dwenya me ntanta. Esa se mansusu so betima yesa.
na de no nema me gene ho amenti age onti me nyesa o me nso me nyi ni sa asa yo no a na emum na me ka ne se ade no enye nipa ba ko ne ko hu sabi oba ko ne ko hu ya na e ka ne se oba ko hu odansefo ne hwan we de nipa miensa enti nipa miensa ko hu odansefo ho sabi akwada ka akoto no mo na ho ya ma ti be ye wa pipiripi ono so ka ho ana kwata enso ka ho nipa miensa nti omu ho puni omu ho no ena na ama me dwene ho amenti ase adwoa nti nya se bia me de to no so se tintina no no ye na emu no papa o de nti mi nya bibia amfa o de me hunu ne me ye isa se da no kura na ye bo na homa mu no ja se e ka tire me se ye koso na nka se o dwene ho a o nti ase isa se nzuzu se ko puni obetuma ye sa ade no na so ade no kai o manya ye nti no o de be hunu ne be ye bye no papa ibe hunu ye be yana ya gari foto ni bi ma nuna eno na me kwanda nyume pa ya no idi bia sha pata no so bai wo twitwa bia gu o ma me o so beche lebi onche ya ni ntame kwa mo de punya asemi ena me kasa kwa yo pass 19 kro umi ya ne kesi a o kikam fo amia so a ebetu amia twa nan ekwasi na ntachwene ugbo na nima enya yi ugbo na ti enya yi iso opa na pampam opa na pampam ebe hu ne ebe ta me wada mo wai yo papa o ya pabla ho ma akua Papa o de dada wi aduane no papa no ga fa na me o ya ne ntana se amo twa me yo unu aduane a mo cha dodo Omian sorry, ebiti ye, kurana nanu. Ebiti ye, kura. Ebebi na mwadu manyina. Hey. Abra Nkwa. Basho, ajwe. Ya, ena. Makia. Fa kunya bra me wai. Bejira menche hana. Odi akonya ba. Batwa wa oma. Ntika me kwa ya badi ho kula. Na me ye bibi kakra kama no. Sawa hu. Ya diane ne ntam na nyana me nkowa na sese o mo twem. Na busa pa ho ya die. Aja obi ka se nyakura kusu atere hwan. Nyakura ni obi. Obi a ho ye. Na nyakura ni obi a kusu atere. Nyama ne ha. Abra Nkwa. Aha de boko una nam. Sabi panifo se ni mukura ye sendisa. Nakura. Yo, Nkwa na bone. Nanu mo fie na mtenka sa osi No kure. Nkwa na ntina na ba. We dem se me Nkwa me sempa. Abna. Sabi. Nyama bi koso a. Nyanka sami abusia pani ke da ko. Edwene ho amenti ase. Nakura. Eya obaya sami ya asi opuni asem. Opuni. Me asase na nka me mpana asem. Ne duru ba bi no. Ehwe sentrani a wo ye. Ehwe nyame suma wo som. Sanya kwada gba no ho modin a. Na hu se ne nyame kan. Me so me di na chi bi. Na ne ba na anu yi. Sabi oba akofo ne be kan ya. Kamesi ni hu. Abra Nkwa me se kamesi ni hu. Enipa miensa. And the dance say, a young bapu, and yes, I did. Nasabi, in Yami Opuni no some. Yami Kroya, and I may buy after Kuma, Oboni, dear. If you can't, I saw yes, so. Abna, I saw no airman tanta. Yankasameda, Bitibway, the boy for 7 my bona woman. That's why I didn't know. And Yaba, how much and was okay. If I said me be so. Abna kamu no kura kire me sada no sada potin na asem ni siye no eyo opuni eya enokura se wampia nko ba bia sabi me mpanimfo adi ka adwene ho ya se kura de ya se eda na yebo na homa mu ya se kura ka sha bia asi die oni ni so opuni betima yesa na so ade na nya ba ntimi pese o kamu no kura bia kire se no kura sada potin na ade ni siye no
ɛyɛ opuni wantuni na nkɔ baabi na ofie hɔ kasa kure ne nyame a ne me bopuni aso no sɛ da manko baabi a manko afu ɛyɛ abɔ no nya den me bopuni so anko baabi a mene ne ofie mene ne ofie saa no se kom de ne yam na me pebi kakra ma be aka ma ɛne saa bre na bugu so de na mo ba ye no ɛyɛ de ne abeto so no embeto so no opuni na ɔno ama na me no ama na ɔno anu wanka so ɔkɔ baabi aba wanko baabi a da no fia no pa ka na nimre ne be ofie saa sɛ ka me pie mpu a ka meka se fa machi enso wanko baabi a me so wanko baabi a mene na wo akosi bra mo ba ya asem bi fiye iti meti ma me nyame yenim sɛ me boponi wanko baabi e wo mu sɛ e ba wo ye nyini tirimu de na mo sa asem we de sɛ saa da ne pa de a ka meti me yini ba ne tim sɛ me ba no wanko baabi a abnada nkwa emza ne oka nyina mate ana me kasa asem no me ankasa no me dwene ho amenti ase sabi nanti am kokko hu sɛ opuni oyɛ sɛ nyambra asem sabi omo nyankwada sa kwada ba ko e waye pipiripi one kwa atai omo nyankwada sabi omo ni opuni no sɛ nyɛ opuni a omo ma me kasa yɛ opuni akwada yɛ to ne monan ɔno so kan sɛ yɛ opuni na me ankasa me dwene ho amenti ase so aka ne saa o de mate me ne me mpanifo besia ya ba dwene ho ne apɛ asɛm no ne puma sibre esa sɛ me ankasa no asɛm efi da no me kasa duane mpo metimi hye na me boa me ko kete so me ni gusu sɛ ya na ade ache adwendwa hye me ma ebisa kola we e papa wo ye no ekete wa me na mabra no de ade sɛ nya ya ni ti na susu nsam ho me ni na dwi me be nti mai basa be ko dem pe na me ye ma hye me na me ni me be nka bono sie be wura dem a yada ne da ho ne ye bonko o she ni dem o bonko na so bi se me de na ye bonko ne ye to mai ama ma ye basa opuni de sɛ me ne nkoda mani tia no akɔda opuni de sɛ mani tia no wo no akɔyɛ onipa fofora kama me yakunu de dada sɛ akɔyɛ onipa fofora mi we ene me nim sɛ be di ma asama mo na mo meni ase bi aka ti waka na saa mate ana me kyerɛ sɛ akɔyɛ onipa fofora akama me yakunu de dada ke ke abɔ na homa de dada na na ma yi ke yakunu de dada na opuni na me akasa nim sɛ enya de obetima yɛ saa na so ade na nya aba entina me twentwa me na ase e pese me humu no korɛ te so aka ne saa de a ene na na hema ene me mpanimfo ya ba dwene ho